Sɛ biribi a bi a ɛdifa from deɛ meme wɔ a, then na yɛ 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 go further na yɛbusa further questions. Pakyɛ, the MC yɛ de ma Ofori Kurom ɛyɛ Honourable Anwar Sadat. Chief, good morning. Morning. Na biribi abɔkɔ anɔpa yi? Oh, mo ba deɛ, ɛda wo ma bia wɔ. I ma follow kanea Anloga Sisankyi wɔn kanea ho nsɛm from Friday no a ba bɛka nnra asata nnra na part bi wɔ hɔ a, even anɔpa yi koraa mefa hɔ, mehyɛ da fa hɔ ansa na meba adwuma. Part bi wɔ Anloga nkasa ne Sisankyi nyinaa no, ɔmu nni kanea. Ɛnɛ ɛyɛ about bɛɛ day 6, I think day 6, because started Friday no, ɛnɛ should be day 6, day 6. Yeah. Yes, ɛdeɛ na ɛkɔ so from mo end assembly no deɛ na ma discover about this thing a ɛkɔ so within the area ama amanfoɔ ho kyerɛ mo saa? Yeah, me na meda ase. Nso, me tietie nyinaa ne sɛ, nso there was explosion down at around our junction. Nti, ɛma me tumi tu fam hɔ about bɛyɛ 7 feet down. Ɛyɛ ɛbi mpo ɛmu wɔ paa, nti na billboard bi ɛwɔ Anloga junction hɔ. Ɛmu sɛ ɛsi somewhere 2024 sɛ ɔmo si billboard yi, ɔmo tu fam de billboard na ahyɛ hɔ na ɔmo kɔ twa cable. Ɔmo twa cable no, wɔn sɛ ECG no, ECG fo na ɔmo ba bɛyɛ yɛ na ɔsɛ ɔmo nsa direct cable no far from billboard no, ɛsɛ ɔmo kɔ kɔtɔ billboard no, ɔmo twa cable no, ɔmo join no na ɔsɛ ɔmo sa direct no free billboard. Ti ɛno sɛ ɔmo sa yɛ no saa sɛdeɛ ɔmo bɛtumi ayɛ no, nti ɔmo yɛ light ba kama. Nti ɛsɛ Sunday sɛ Saturday, yes, ɛna mo nya akɔɔ sɛ yɛsɛ some parts of Anloga adu. Nti mefrɛ engineer ne engineer kasa, ɛna sɛ ɔwɔ hɔ koraa a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no etu fam. Nti machine a na yɛde bɛtu fam ɛyɛ baako anaasɛ excavator a ɛbɛtumi no, municipal no na yɛde asɛ yɛ asokwa de asɛ yɛn asokwa ma mpɔnso de asɛ. So Monday ɛna ne me ti si ho a mekɔ Suame na ɔmo nya baako no bi a mede baeɛ a yɛtu fam. Yɛhyɛ aseɛ bɛɛ san sɛ bɛɛ 3 o'clock, nti ɛbɔɔ bɛyɛ nyuma 9 na awie. Nti ɔmo twa light yi tu mu a wɔn ti yɛ a nyinaa ɛno nti wɔbɛyɛ 10, because meyɛ sɛ the light na ba mi so kɔɔda municipal so koraa susu mu light saa. Nti all the pressure na ɛba no, me Monday mɛwɔ office nyinaa, me meeting meyɛ no car park abɔnten hɔ because heat wɔ hɔ. Nti forecourt of the ground ɛhɔ na mekora meyɛ meeting. Nti yɛsɔ light yi yɛ, that was bɛyɛ 9, 9:30, 10 hɔ baabi. Yɛn sɛ ne nyinaa ba, nti later na yɛnya kɔ ebi yɛ fɛ fɛn kɔ sɛ wɔnya light, wɔnya light, wɔnya light, na ebi sɛ sisi akyi Poku Transport ɛnɛk ɛne Anloga some part bi sisi yɛ ɔmo nya light. Nti engineer yi gyina hɔ na meka kyerɛ sɛ engineer yi yɛ bi mbae na fie ɛyɛ fie na ɛbɛyɛ face off, ɛsɛ ɛbɛyɛ bi face off. Nti yɛn nyinaa gyina na yɛ yɛma no pressure, ɛna meka sɛ engineer yɛ deɛ deɛ na me nya da gyina me nya na so gyina me nko, ɛna ɔfrɛ the other team engineer bi yɛ baabi na ɔka kyerɛ sɛ baabi a ɔmo bi ɔmo ngyae na ɔmo mmra na face off. Ɔmo atumi aconnect light, nti ɔmo bɛyɛ face off no wɔ ɛsɛ sɛ ɛyi sisi akyi area mu hɔ. Eti ɛbɔ bɛyɛ 11 anadwo, 11, 12, na ɛwɔ fie, ɛna mefɛ engineer ebi sɛ how far, how far? Ɛna so ɔmo ba abɛyɛ ayi wɔn ngye face off na ɔmo ka no, but ɔmo trace sie sɛ there is another disconnection ɛwɔ. Poku Transport side hɔ, nti wode anɔpa yɛngya ma no nyɛ anɔpa. Na mesɛ okay. Nti ɛnyɛ anɔpa bɛɛ 7:30 mesɔre na engineer de ɛyɛ Poku Transport yard hɔ nankasa, there is another transformer, ɛno nso support some part of our ne Poku Transport area mu ne ɛmɛtwa no. Nti mehwɛɛ na ɔde wɔtwa hɔ de video ne biribi asɛnde me na there is disconnection of cable. Yɛtwa cable bi akɔtɔ obi nipa bɛsɛ atie si Poku Transport yard no mu, atwa cable. Wɔsɛ wɔsɛ wɔhwɛ Poku Transport wall no ho a, containers na sisa sɛ wall no ho, wall no n'akyi pɛɛ, bo tisi Poku Transport yard no n'akyi pɛɛ no, cable a ɛconnect from small ɛyɛ dan bi a nneɛma no nyinaa, cable ɛyɛ cable room anaasɛ wɔn nsa power room ɛwɔ Poku Transport yard no, obi ate asi mu atwa cable no bɛyɛ about bɛyɛ 12 feet, 12 12 12, ɛbɔ ho double saa, 12 feet, ɛsɛ bɛyɛ 12 to 15 feet, atwa cable no adisconnect no. Nti na yɛ sɛ wɔyɛ bɛyɛ wɔ emergency no nyinaa na wɔn sɛ power naba nso saa time na light no kɔɔ off wɔ Ghana na obi nso ti si mu wɔ twa ti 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 obi atwa cable no kɔ. Nti yɛ nso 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 na ECG foɔ de materials ba, ɔmo de ndc aba. Nti mo ɛbɔ bɛyɛ 4 ɛna mo aso no sɛ akɔ Poku Transport yɛ adeɛ. Nti mo yɛ no sɛ engineer wei deɛ, ɛna sɛ wei nyɛ adwuma a ɛbɛyɛ sɛ ɛma adeɛ no bi a yɛbɛkyɛ bebree. Wei nyɛ wei yɛ cable a ɔmo atwa na ɔmo sɛ adeɛ abɛsɔ so na ɔmo adwene. Nti bɛyɛ 7 na sɛ engineer wei deɛ, mo gya mo akɔ ɔmo esi na ɔba ɛna sɛ wei de wei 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 hyɛ mu ano ti abɔ mi bɛ bi fi akɔ 8, abɔ 9, abɔ 10, ɛna sɛ na mo mo still a mo nso ɛna o yɛ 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 yɛ. Nti ɛbɔ 10 na mo fɛ hɔ assembly member a ɔwɔ Anaga. Nti ɔ ɔ ɔne mi gya no hɔ, emi kɔ mi gya no ɛna sɛ still na ɔna so o yɛde ato so, yɛde to so ana abue. Ɔmo de cable ni bi asɔ so asɔ, but ɔmo de to so ana? Ɔmo awie biribiara. Ɔmo de to so a. Ɔmo connect power a ɔmo press yɛ abu. Nti ɛna sɛ ɔmo yɛ ne yie, ɛna sɛ still ɔmo da so gyina ha sɛ ɔmo bɛyɛ ansa na wakɔ. Ɔmo sɛ ase second one, ɔmo sɛ ade to so abue, third one abue. Ɛna sɛ ah, ɛna sɛ ɛyi ɛna bɔ ɔmo sɛ ngyae na ɔkyina nkasa anapa ɔmo ansa na ɔmo de to so ana abue, ɔmo de to so ana abue. Chief, me me ntwa no, but wohwɛ yɛ yi a, woba yɛ Facebook page a, ɛyɛ transformer na ɛwɔ hɔ anaa saa ɛbi a wɔka no? Ɛyɛ ɛyɛ bibi sa ɛyɛ transformer room. Ah, because wohwɛ transformer room. Yes, ɔmo atwa ɛyi na ɛwɔ ase. Ɔbisafo sɛ ɔbɛyɛ Facebook page a, cables no mmienu saa na mimi hu wɔ ha. Yeah, ɛbɛ bɔ. Yes, aha, yes, ɔmo atwa so saa, nti ɛno na ɛde power no ɛkɔ transformer no mu direct. Yes. What? Nipa dɛ sɛ ne yɛ tie si yɛ twa cable. Ah, me ma hu sɛ ayi nane a baako a ayi atwedeɛ bi saa ɛda ɛwɔ video no baako fa to so ma me na esi ame. Ah, nti wɔn na foro atwedeɛ na wɔn de foro kɔɔ that side no ana? Because wɔn sɛ atwedeɛ bi wɔ ha. Atwedeɛ no sɛ de ECG fo na de ba yɛ. O, wɔn na de ba yɛ. ECG fo na de ba yɛ, nti ɔmo kora ɔmo wia no ma sa ba abɔnten, ɔmo wia no ma foro ma sɛ atwa wɔn n'asi ɛkwan no bi saa. Nti ɛhɔ a na ɔmo tumi twitwi cable no. Nti this time wɔn sɛ sɛ ɔmo tumi wie power na ɔmo bɛ restore power no, alright, but in about 2 months no, yɛnyi container mmienu fi kwan saa ɛyi deɛ bɛn wɔ n'akyi no. Nti ɔmo yɛbɛyi two containers na ɔmo ayi power no transformer n'ankasa aba abɛsi baabi a container n'ankasa wɔ no. Ɔmo de ba kwan ho a, ɔmo nyɛ sure sɛ ɛbɛn hɔ nom nipa twam bebree ba a, ebi bɛ wakɔ twa cable no, cause ɔmo sɛ ayɛ saa da, ayɛ saa bɛyɛ twice. Ama ɔmo akɔtwa no twice. Dabi, ɔmo twa cable no, ɔsɛ ɔnyina sɛ adwuma yi de sɛ ɔbɛyɛ a. Nti this time yɛbɛ sɛ eyi transformer room no fi Poku Transport, cause Poku Transport yard no, ɔmo sɛ security yi yɛ ɛyɛ weak because ebi ɔnda hɔ. Nti anytime ɔmo ti sɛ ebi ɔmo atwa, nti ɔbɛ sɛ eyi either two containers on the stretch, yɛbɛyi container mmienu a bɛn hɔ na afiri hɔ na ɔmo ayi transformer ɛyi power no afiri. ɛyi Poku Transport de aba abɛsi baabi a container no wɔ na ɔma ɔma si Na ɛwɔ na ɛkwan na no ho now a. Now nneɛma mmienu ɛna yɛdi ho nkɔmmɔ yi. First one na woka sɛ ɛno yɛ Anglican Junction wɔ cables anaa underground cable a ɛno fault ɛbaa ho a na mo try sɛ mobɛtumi anya access na ayɛ den. Ɛyɛ ɛbaa ne sɛn saa na ECG foɔ mo yɛ ɔmo adwuma sɛ cable no bɛ go to that deep sɛ wopɛ sɛ munya access to it a, ɛwɔ sɛ excavators ɛna ɛbɛtu engineers According advice to ECG advice no, ɔmo sɛ ɔmo ntu ɔmo ndi cable hyɛ fam kɔ, ɔmo ntu more than 5 feet, but Anglican Junction hɔ no, sɛdeɛ wɔn titi no, ɛyɛ filling aa sɛ taxi drivers no, ɔmo a ɔmo te hɔ dada no, ɔmo pɛ land no yɛ, nti filling cause cable no, ɔmo ntu more than 5 feet ɛnfa cable nhyɛ fam, but filling na ɛfill aa na kyerɛ sɛ filling no mu na aba soro na ama cable no so akɔ akɔhyɛ the depth na awa saa. Oh, I see. But adeɛ baako a waka no pɛ me saa information ni mi nyan and nana amomoa me with that billboard nankasa no adwuma na moyɛ, mahu sɛ the same place na masa de cable no ahyɛ. If I am wrong na wa correct me. Mahu sɛ cable no mo saa de afa baabi ɛhɔ naa no a na mo ka sɛ ɔmo bɛsi billboard no, ɛ affect cable no ma ECG foɔ bɛyɛ ɛho adwuma ɛna ɔmo de to hɔ na asan develop another fault ama mo asa akoto bio. But deɛ mehu deɛ, the same place na mo saa de ato. Well, o compare first no ne wei no a, I think sɛ ɛmo bi bɛyɛ 2 feet from billboard no ɛ side, but ɔmo wɔn pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ that is the cable no ankasa side ɛ ɛ ne ne wi a ɛnam ano no, that is the cable no direction the da ba a baabi a ɛnam no. Nti I think sɛ billboard no na ebi ebi ebitumi ɛbi ebi ebi ebi, but me me kura na ɛmo sɛ baabi a ɛhyɛ yi ne ɛyi biribi nka billboard no na bakasa bi a ɛho akyi ama na ɛ explode, but I don't know how eti yɛ saa. Ba me ɔmo this time no a yɛtu sɛ kasa sɛ ɔmo nyi direction no, yɛ shift ne kakra from pole no side, but ɛn adan na ebi yɛ deɛ let's say sɛ ɛne billboard no contract no deɛ, ɛwɔ relationship a no saa, but when this time deɛ, ɔmo move about some either 2 feet or 3 feet from the pole, but I think say billboard no na ɛde relocate. Ɛyɛ asɛm o. Nti ɛsɛ wohwɛ mo adwuma a moyɛ yie a, you can confirm sɛ billboard no ɛka ho bi koraa na ɛma adwuma no yɛ den de ma ɛde maa mo sɛ monya access to the cable no koraa. Billboard no baabi esi no, baabi a concrete no mo gu koduru yɛ no na ama na yɛ difficult sɛ yɛtwa ho nsa na me kora ne bɛrɛ mu sɛ, ah, na nyɛ ɔmo gu concrete no gu cable no so anaa sɛ sɛ Sɛdeɛ deɛ ɛhwɛ yi deɛ, ɛm sɛ saa na ɛyɛ yi o. Sɛdeɛ na ɔka sɛ ɔmo yɛ ho adwuma no, there was a problem ɛma ECG foɔ no bɛhwɛ yi ɛna ɔmo advice sɛ ɔmo nfa ɔmo nyi baabi a ɔmo site adeɛ n'ankasa no ɔmo de si no, ɔmo nyi nfiri hɔ. Ɔmo advice sɛ nukura sɛ ɔmo de billboard no si hɔ. Ɛyi sɛ ɔmo de ne sɛ ɔmo ka kyerɛ sɛ ebi sɛ ɔmo de billboard sɛ because ɛn sɛ ɔmo gu concrete no gu billboard ɛyi cable naa so, nti yɛn tu sɛ yɛdwiri concrete no bɛɛ. This is it, very very close, very very close. Yɛdwiri ho, nti this time no ɛna mo sɛ space kakra bɔ, but I don't know. Eti esi yɛnhwɛ ni mu dabɛn wei mu deɛ no, ɔmo aka no. Asafo no deɛ, menya light no no kɔ sɛ ɔmo de to so a na eburo, ɔmo to so a na eburo no, that means ɛn sɛ connection ni ɛna ebi nsa mbɔ mi yɛ, but fix ni ɔmo afix atɔ cable foforɔ ajoin ne bibiara, but ɔde to so a na eburo, ɔde to so a na eburo no, I think sɛ ebi a the either source of power no ɛna ɔmo amisi one of the wires ana ɛɛ the position ana bi sa, because cable no deɛ, ɔmo afix ayɛ bibi awie, but sɛ yɛsɔ power na eburo, yɛsɔ power na eburo akɔ akɔ, nti ɛyɛ sɛ yɛn gyina na anɔpa ɔmo nsa mo. Chief. Wo deɛ, yɛbɛsan bere pɛ mebɛsan ba, because I think sɛ yɛhia directive bi from mo mo hɔ, I mean, as to deɛ saa billboard yi die koraa no is one thing that yɛhwɛ sɛ mo bɛ take decision on, because baabi esi ne adeɛ na ɔmo de ayɛ no in the first place koraa no, ɔmo akɔ ɛyi damage to the thing, nti ɔsɛ eyi ɔmo kora firi ɔkora ntɛm koraa. Nti deɛ yɛbɛyɛ, but wokɔ no, me bridge no, how far? O bridge no, oh, I think last week, last hope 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 ɔmo ayɛ half mo nsa sɛ ɔmo ayɛ adu baabi. Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ na ɔmo de agugu so o, mɛ ɛ nadeɛ na ɔmo de agu ɛ na, but ɛnya nna ne bridge. Ɔmo yɛ na de de nkyɛn ntumi nka no kɛseɛ yi, ɛho sɛ ɛ it has to pass through budget. Yɛwɔ tender now, nti yɛn nyɛ advert wie a na ɔkɔ yɛ a ɛsɛ yie da. Hey. Nti yɛpɛ sɛ yɛ yɛ ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ tender na ɔsɛ mo tender ɛkɔ tender na ɛyi yɛ award. Yɛ mo award officially. Sɛ wɔn nyɛ dɛ wɔn kɔ sɛ wɔn kɔ yɛ gidigidi a, wɔn ɛ ɛ wɔ breach contract. Na deɛ ɔmo di kan yɛ no, deɛ ɔmo di kan yɛ no, kwan bɛ na nfa so a mo yɛ deɛ ɔmo Oh, de sɛ gu so ɔyɛ yi. Pre finance, ɛno kwan de mi na pre finance na ɛyi ko mi na sika na mbɛ na sɛ ɔngye yi ɔfa yɛ, nti sɛ ɛfɛ tender, obetumi ɔba abɛgye assembly, obetumi asupport na ɔma n'afa nkyɛn, because ɛnfɛ tender nti ntumi nyi sika kɔ ɛkɔ fɛ sɛ fama. Adɛ mo hwɛ yɛ no si ɛbɛ kɔ sisɛn? Ɛbɛ cost, ebetumi acost bɛyɛ roughly 60,000, 70,000. 60,000, 70,000. Yeah. Sɛ yɛhwɛ no, yɛhwɛ nsuo bɛto de sɛ nsuo na asate etua yi o. Oh, tender de just just 2 weeks. Oh, tender pɛ. Nti wɔ pass bia. Yɛma yɛn ho bɛyɛ sɛn? Ɛna yɛ one month. One month? Yeah. From ɛnɛ? Ɛnɛ yɛ one month. Chief, yà record wo. Oh. Tender de yɛ Ti tender de. Akyɛ mama wo aboro so a, 13th April na ma ba hɔ. Tender de. Na me de 2 days aka ho no. Wɔsi di yɛ fɔ deɛ yɛntumi ɛnsate ne egya no. Okay. Because capture deɛ. Mate, me da ase. Nti ma yɛmfa wo nsi ha na abusuafo, that is the MC de ma Ofori Kurom na manya me nua Ben. Ben.